titio. Amamrani amani agana mamrani amani asante mamrani efri titio. Efri titio. Anunti na odosa wa memenu abasi want na wa mamrani na mamrani efri titio. Me kai muse so refi ukro mu hina benya wo yira bedwase amamrani amani efri titi amparo. Adwa gospel hima. Yeah, mamra, ya to twin ye, minuanum debi ebe ha ye pa. Mamra, ya to twin ye, saya to twin ya, debi ebe ha ye ni. Yeah, mamra, odosa wa memenu abase ya to twin ye, free samamra free titi. Yeah, mamra, ya to twin ye, saya to twin ya, debi ebe ha ye ni. Mamra ya to twin ye, na mamra nyina free titi wate. Oduma kuma body nyina wade amane ka won ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya totwena da bia be ye mobo enu nti wodo se wa memenu aba wose want na woda nana Owusu Manu eye Otumfou Mentiahene nana efra ne ntima e won ntenten so ebra so se nananom abusua emma ene adofo eye amane ne amamre e se fata na wodija na Mentiahene ekwan mane kwakura ti braso se woye ne doti yie na ansa na no wa mane ne amamre kwan so wontimi nhwe ma wohen kese se nkosaman deja ne senti ne yire dofo wo beyi ne kunu adwaye amano akodadin na ade achi a ahomache no wabie nanaso amadofo ejamfo ababesu ahwe nani achi na waja ne kwan a ese na efata ti enne ye je adwade a wode be siesie na Mentiahene ho amana kodadin owo nana Owusu Manu ewa afia pema henkono ene aduasamo ehene meboso me ne da na etoso edu ewo ntirebo ho na ne papa ene opani yaw mensa ena ne maame nso ene maame ya me oba pani ya konadu ya wo munyina akọ wo moda ahome mu na wotete no ma wonyine ewo ntirebo ho no enu achi wode no eba ne kuromu eye mentia eho na odini na achi kakra ewo menhia ahemboboa no se ahenkwa ya na osom enam so ema onana ekọ nsama nkyire no na ne moamia ema wopaw no se omeso ne nana etuomu na wonto ane djuma paso ampa nana eye ede ose eye oyo ema oso ne nana etuomu asom se Mentiahene ewo manhia ahemfie Otumfou Mentiahene mfie aduonum enson 57 years ena osom sikadwa se Mentiahene enonso oye na opam GNTC fo nso enema ene nyumaku ahodo bebre woye adwuma ede ma wo mo na anko school esane nimde ene na hofama ene na tu ho achenti no na ewo ma dumienu na ne yerenom eye mienu a woni wo mo wo saa ma no bra wo ko ne sama echi de na ne yere eye baako a wono ena eye ekuna na anya akwanya kodi amano ne mfie mienu oba ye no be hu se suku ehu hia ne senti no kwan bia so se wo ye ne nana de a se wotime boa na wotime ko suku koduru ba bia se woduru bia ofa wo bia hye ne yam ese ono a ne de na nana enye enyiyimo nana somon ne man na busua ene asanteman nana
nya wabusua ne wo mma ene wo nananom nananom ahemfo ye wo nuanom e kanyina ne se obo ade odomankoma emfa wo kra ensie nana nantiye amamrani amani agana amamrani amani asante mamamre nefrititio efrititio anunti na odose wa memenu abase want na wa amamre nyira na amamre nefrititio me kai muse so refi ukromo yina benya wo yira bedwase amamrani amani efrititi amparo Adwa gospel hima mamra ya to twini minuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra odosa wa memenu abase ya to twini free samamra free titio mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra ya to twini na mamra nyina free tete wate odomankuma bode nyina wode amane ka ho ene amamra se ye fantna stasi so amamra wa ya to twina da bia be ye mobo enu nti wodo se wa memenu aba wose want na woda eme amamra nyira onya nkrupo twede ampo aboa mo de amamra akwaje abasobode amamna fie wo Ghana ye nu nti na Asantehene Otumfou se Tutu abebio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana nana mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye nto twene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamra nti ene makwaya genda ambassador ekesa amamra wowo ya ye nto twene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamra ye nto twene o amamra ye nto twene saya to twene da bia be ha ye ni ye amamra ye frititio ye so mu ye amamra ne frititi ampa ye amamra ye hu hi apa ye so mu ye je mu da bia be ye mo ba ye amamra ye nto twene ata kwa hino adalma nan mahima ni ahemfo nkae na chiame na ma sunaba Otumfou Mentiahene odafom na hiro na chipo debichi na sewa nsia se de ohene ye wokani o se akosam da wiase amane so oyaye ne wokan pefe se o wa na Mentiahene se no tie afa yare kata da so se tie bia so okunu kodetwe se o hene nmanyam amane se fata ni ranemo na amane onwuru se okunu ni mponda fom no so de ya de ebedi ne ho mrane hye ne ho nmanyam so yare nti onye bibi be ma nmanyam a wan kai da bi sentina ma se wansia ohene ye na mentie kwa okosamadaja ankanya nwanwa na nso o hye ne nmanyam sanse ye ba de batetu ya nka wede ne ye ba ye nso ye kwa yedware ne senti se na mentie ba wiase aso na ba de ye fa ye nka fa ho fa owu achi ne ye de wo ye abomrane mu owuo shi owuo nmanyam so owuo tiri mo den no ene na se wansia se so okunu kokura na nsam na nka atwade yenkura ne brebre na nanom anim yemfanse okuru ni tira no ne mawre ne nan nyaam kosi ne nan tabro nan kokom ne nsadua du miemfa ne nyina sanka mu nwa mu prekopa nwia mu se pam wote ase wa nwia bi da ne so akoye owu achi mra ne bo oyiko ba na amasa wansia wo hene yese asam da ho twa nipa na de onte asam ya de ne sebo onya nipa na de ote asam ya de ohunu de da Ryan so kodua twa pianim amane akwa so se nyina be pedo nkro ye ne nkabom ne de agya no kwan de a na amasa wansia agona na yeko de hye kra ne so kodua asem mo yanwe owu achi de enye ko timamente asembone de otwa adwan ponya kopon to asu enum gya fi enye boko miensie menti amane nkoda no ba bi wias enu achi no okuta ne nsem ne bro ni de ne Pepsodent ne brush nesu yenyina yenim sa amane de hia sokodu ye koye na ka yenyina ye mrane hu kwa nanso wanfa bi ama efretete dom na ya amne twa sa ato ti wa hene amasa wansi asese wantimi afa bi ama fa nyinam nananum se wasa no wantimi anwam ne se nto okuta ne paste nesu ne brush se yenyin so ensi woni afa nsom dom ne dom ne ade wo mbehye ba fo nmanyam kosi bra
ye be wie da ya woda ko sifia na memene da me yakọ enyi ne fansi akire na de oba ya wanfa bia ma no enya bia hye ne nsa duama ma ne de bia boa yachi anu achi okura ne dwansan se de enyine ne na menti akọ a wokoi woda atwemasuo utwa nwabe no wasi adu ne senti ye ka ne konkon sa atwemafo kutansu ya wodo enso bi no sukura na mentia ne ho asuo ekotena bom amasa wansia wayekọ ne agona ba waso odi nsuo be hye okura ne manima nwumre ya na odi ne fie ni patem anase okuna busua tem obi no sukura de hye oba wiase na suo edi dwan ma ne nkwa epeja na dwansan de odi abusua ne nsom ne nkomafo wodo nti okura ne dwansan sansa atwemafo ekutansu ya wodo ekọ be edu ye no sukura na nwumre de bedua na mentia ma na koda sanso wotena mentia kura mu so ya atwemani ba kura ye ne de na na mo yekosa suo tene suo ya namfom fenua na Mentiahene ma ne nkoda no oba bi wiase sede na amasa wansi oyi odi areho sie ni wasina nka ne se me kuru kodwade na kasa bi timi nkura ni mu na so fretete kunani ana kunafo bi ani ho a owani odi so de wokom aya mansan adwabo ye dwane ma no kuta ni spray ni powder ni nko ahodo ni shaving stick shem folder water dettol camphor dem ya be kan sa powders ni na bi shem kontra amansa wansi ya wakaida bi no hye de pen wen o sati ya bi ada mani hu na mema be hu no kwasa na nanu be dia danse ahye oba panyina ni manyam sa ade ode be esafata so odi dua wokuno no afa de asintrase anante fe ne ekuta ne ntoma o hire ya masawa ensia da bo ayenka ne bo so jani ene we no epoto ne mekoso ayenka ne prekopani e ka ne mprese hu sa pa mekoni ba panyini kura ne nsam ne ntoma efeye ne danso epo so na Mentia me do asio se me no da nye mu achade yaso mbuche iska me de hye won manyima yi wa ya nwumre owi ade me je ebo hye asona ba eda nchen ne chale wate osimi sremu oburu ye nyina enim se de wa kon hye mpaboa nko na amane ye de hye na amrom durisi ye ko dwale na ye fa mpaboa hye na Mentia ne na amrom mane na nso amoso mprensa ye wi ayenyi mfiri na ase ye kuta snap pentu mienu koto anan no ananu mom ye ni o tina ye bebie so ampa na Mentia da mpadruam ye koso na hye ne manyima bone menane de be samankom de be tie gu ne ma ho sa apia ye chio se ne kunafo be tena se no asan wo so akire nyame mpangu eno ne ekura yesu ana no me nyina ehunu se entaso bone wo hoso egiate papa yesrem oburu na ma se wantia de wo sre ni wo se wo twam no obi tie obi kura wo hu wo pem obi so be ya amane wo srem wo de nsuo nam se ne betimi anu nsuo nwure ye nom na nyema free da ya woda wo so amuso bi mu no me nyina ehye suko ye mfa nsu na Mentia kwa we ko de nsuo bo ne menane o se mesu o katachie ne mensu am tiri mu oden me so wie so na mbo beto me ye mu ade so ma ne me abrodu ma ne nkanfo na hum koye ma ne me adayeso na pa abrodu ma ne nkanfo gu matifi na akọ ne menye ja anoa de aso be bu chiasi asre ne medina mono na sa ote ase na hu ne me wio me bu chia ne me kwansen me kora ne me sakukuo na ekọ no me wie okusa ne dentan kwa ase ne to bete na no se de yina enim tumago na kameka shim amane ese fata no ba panyine ne sapo onu anka so ma ne mai ena bro body tire die hia pa ye to bete no freezer na Mentia wuye gidi wan kwasra na ma se wansia wokọ obi dia nyesem na meka bi tiro na sesa bi ntesa na medi atro meko bia na ba panyine simpadua so kosua mienu apem miensa busa se ma me wode bato yefunu makoda se amane ye kwanso wo yekuna ba panyine timi so kuna ni manyam body emetem miensa ya apem body e na ye to bete no oba panyini me yebro body tira wadi awie se mommoro amoma abem ne duru se adwa me kuna enne na no srem oburu free no nso na wotwe mfa ma sewa nsia ne to bete mfa bepo okunu nua no na no ano odi die buade agya ne kwan daju ada odi ne body tira aka besa ato agu okunu so se wakoda na asem asa na me ka to bete abroni ba ha no srem oburu ye nyine ne satete ne adi brodua na so dura kwantin fia san body ho no na adi bis ne enne di abaso ni broni di efeyi smira no monye tesatete asawa ene baha odi ya ade ayenchi efe ne ho danso di wowuo bi anyane nan
ama say wansia wo hene ye wo de sre se mo nimu anya do edom ne ye frɛ ne ye de ayade ade sre da wiase wan sre de kura anya nipa no oni mpa na so wo se de sre de ba bia ne sre de ne sent on bese nananom de asie de abroso bia be sre ma na abroso okuta ne bro ni ba ha de nam mom ye nie ye mfa mpeti fie ni nyina ne kwan no obi som de yade aye nchi ye mfa bi nche ne mfa nya de kosi bra ya woda ne fiada ye gba hwete akose de akokodi abro no hwete nananom somfa be di dwumadi hu chia me wo ye ko ne ko ba brese wa atwema nwa bia dia dan ko amini ba ma moniti ade hye Manu asi damasipi nananom madaroma said ye maame be kire ye no be medi kan adan that's ebru nananom say de wase abusua we abusua ho medo o mase ke be sre nan ke asoe ansa ne manu de na amsra mo ntwe ebru ebi akama na Iro adaro mama ne kwanso de nananom kan ya nan ka mefu aso ama ne gotwa se esuesi ho nananom som wi a yetimi adase that's ebru every titio amamrani amani agana amamrani amani asante mamamrani every titio anonti na odo sewa memenu abase want na wa amamrani na amamrani every titio me kai muse so refi ukromo yina benya wo yira bedwase amamrani ewe ma bribri nananom eya amane ne amamra sefata na wode abie won de hye eye nana Owusu Manu Otumfou Mentiahene amoso amadofo ne ejamfo abesu ahwene ne echi
Ebra nananom bi esuwie ye na esu ne agyaadwo ekoso no mmenhyenfo eba emo ne ho be hyen emmen mayefa kwasa kwanya ne so bisa mmenhyen no ene mentia no ase ema pani oda no ebo ye nkyeremu ye nkotie ye frame ohini ba kwa bnapoku aben ye Otumfou mentia ye frame sika ben ye suma sika dwa ni wura ne woda fom yi nti se sika ben wura da fom dia na se mentia de enso so enna se sum na akofim se obekọ na kura nti motia ben ya Otumfou mentia no no ye to aso bisa se hwan ena ye hyen emmen no edema no obi a ana nipa ben aben we Otumfou eni ho a Mentiahene nko anya timi hyen di na hye Otumfou efiri Otumfou a hye a ye hyen mo ohene bia aben we no ye mfrantuma mo ye ubehyen aben we a je se okọ hantuma aben a Otumfou aben di mu pa nti ye mfrantuma mo se de aben afoforo no omu frantuma bo no ubehyen aben we a je se wakọ hantuma sa na tie aben we no ema ebobi aben no nkuro be enum so asonase ema ene abusuani nyina abo takwa amani abusuan abo atafoa saa na hoso saa ye woda ba breman da ba e hoso emani abusuan ebo ene o mintia kuro na nya Mentiahene no mintia kuro no so wo ho no so ma ene abusuan so bobi sede tie no no yebusa nananom mo kire yen emmen na wo mo bo no emu nsem nyame na ye wo nyame na ye wo agemae nyame na ye wo enu ni we to twini ya minuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni ya mamra odo sa wa memenu aba se ya to twini free samamra e free titio mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra ya to twini o na mamra nyina free tete wate oduma kuma bo de nyina wode amane ka ho ene amamra se ye fantna stasi so amamra wa ya to twina da bia be ya mobo enu nti wodo se wa memenu aba wase want na woda emi amamra nyira ai onya nkrupo twedi ampo abo amode amamra akwaje abasobode amamra fie wo Ghana ye nu nti na Asantehene Otumfou se tutu abebio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye nto twire ye kade amamra
Yehu say na dwira eye haban dwira ehyehyɛ nuanom bi ana abusuafo ni bi aso achi. Ye bisa wo mo ma wo mo boye nkyiremu sei. Me pacho ye frɛ me ataya wa Japan. De nti a de adwira na sɛ ensensan hye yaso achi no. Wo ya ata ne sɛ wo kohwe funu ana wisu adwira ana sɛ ensensan de hye waso achi. De nti a de hye yaso achi ni sɛ wo de hye waso achi sɛ efi enkan because wo ya ata na wo kohwe efunu bia na abakosam kyerɛ sɛ efi den akan. Nti asante amamre mu no ye de adwira na sɛ ensensan hye yaso achi to prevent efi no ana sɛ efi eni ne ma ye de hye yaso achi. Efri tete na ye nananom akato ho ntafo se amane bi wo ho a yenye ma wo a ontimi nhwefunu ne senti wo ya ata omoden anse obetie na wahye ne nso. Me pacho se wanfa adwira na nhye waso achi a utimi yare obi wo honom a nsan timi gu no obi wo so a utimi fie eni ti na ma ye de adwira no hye wache nti eno na chi no wo de wanfa adwira na nhye waso achi eno na chi no de ma ono no obi wo a utimi fie ana se bi ansan timi gu no nti na ma ye ntafo no ye de adwira hye yaso achi. Ye to aso bisa se na so dia wonim wanfa yire ni bi anhye na so achi no kohwa edien na ebesie. Wo ya akra na wonim se bia usua na obi awu na wakwakofa ase na wakwakohwefu na wonim kra na nsan timi gu utimi fie because amamre wo se wata no udi so nti wani so a nsan timi gu ana se utimi fie nti eno no ma yehu se efia eden akan ada se nsan begu ana se obefie nti eno no ma yehu se fia akan nti se efia kan sa na o ma amen mo pe ahamba edi dware wo te di free wo kono fie na na se nsan na gu no etimi free wo te di free wo kono mo ka kire wo se anytime bia wo pese okohwe efunu bia na se obi a wawu bia no unless se wo consult ya na wo ka kire ye na ye di adwira na se nsan hye waso achi ansa na watimi akwa bi. Efrititio amamrani amani agana mamrani amani asante mamrani efrititio anunti na odosa wa memenu abase want na wa mamrani nyira na mamrani efrititio me kai musa sorry fi ukromo hina benya wira bedwase amamrani amani efrititio amparo Adwa gospel hima mamra ya to twini me nuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra odosa wa memenu abase ya to twini free samamra free titio mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra ya to twini na mamra nyina free tete wate oduma nkoma body nyina wade amane ka ho ene amamre se ye fantna stasi so amamre wa ya to twina da bia be ye mobo enu nti wodo se wa memenu aba
wase want na wada eme amamre nyera ai onya nkropo twa de ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu nti na Asantehene Otumfou Osei Tutu abebio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na minka bi shemu na so amamre nti ene makoya agenda ambassador eche sa amamre wo ya ye nto ntwene wate so mu ye so mu ye na amamra ye gina opinti na amamre ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya to ntwene dabia be ha ye ye amamre ye frititio ye so mu ye amamre ne frititi ampa ye amamre ye mu hi hapa ye so mu ye je mu dabia be ye mo ba ye amamre ye nto ntwene ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma matre ye odo se wa ba tampa ememe nu ya ba mami ye ma wa mbo ye kwaso anye wadwuma wate onya akopɔ twa di ampo wo sira wo be sira wo ye odo se wa ba Nana no matna se fe na braso se oba ekrani woni na busuan so ebechia nananom na omofa wo mo edwa
ho kyerɛ de a nana no ma afre ya wa ha ye masiku Tutu minuanum debi ebe haye pa mamra yantu twinia saya tu twinia debi ebe haye ni ya mamra odosa wa memenu abase yantu twinia free samamra free titio mamra yantu twinia saya tu twinia debi ebe haye ni mamra yantu twinia na mamra nyina free tete wate oduma kuma body nyina wade amane ka ho ene amamra se ye fantna stasi so amamre wawa ya tokena da bia be ya mobo anu nti wodose wa memenu aba wose want na woda emi amamre nyira ai onya nkrupo twedi ampo abo amode amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu nti na Asantehene Otumfou se Tutu abebio wabo odose wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamre ya nto ntwene ye kade amamre ye bejonsem adwa gospel ima na minka bi shemu na so amamre nti ene makoya agenda ambassador echesa amamre wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamre ye gina opinti na amamre ye nto ntwene o amamre ye nto ntwene saya to ntwene dabi abe haye ni ye amamre ye frititio ye so mu ye amamre ne frititi ampa ye amamre enwu hi hapa ye so mu ye je mu dabi abe ye mobo ye amamre ye nto ntwene ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma ye ye odo se wa batampa ememenu aba mami ye mawambo ye kwaso anya wadwuma wate onya akopɔ twedi ampo wo sira wo be sira wo ye odo se wa